se afna mu so ensa baako ensa mienu e was spiritual backings bi no yentimi enkyere ba ne yen Ghana fo edase maame awo de enua no ye dase esi president no waso afna nim na wasai ne hu se ye mampanini enti ne asofo ne beka wa akyire se politician no so obetie se wontie Stonebwoy so wara wujejereje eye wo mo masema ye no de e ho no enhyeda mfa ye ho sa because Ghana ha difo na ngasa no hu se wonniom nio se ma wonniom nio enne difo beka cho se ekoko wo kyena na oba beka cho se efita se ehwe Reverend Owusu Bempire emri bi du ya ensema wo ka fa mahama ho ne se Ghana ha ye nyina ye hu otimi kan ya kyerɛ ne sɛ ne nsa ho gufi ne nsa ho mogya Ghana konwa de wontimi ndipi dane ade afa de nsu anto awia mo fofrɛ de papa dane ne ho a wɔsenyame se mahama na eba adafo no me mo bibi akwa aba e de ba too much GH so afa na oni me yabo mpunimpu a mesre also be subscribe no like ya share so e de ama me Shane so Prophet Abednego number no so ne da screen as ne frɛ no eniema e ha ofa wabrabo mu nsɛm a wonte ase no wono ne kwafo betumi aboa masa no yie na atimi abade ama wo sɛ ye hwɛ ebra ye so President John Dramani Mahama wieye na nke enim sɛ nka asɛm bia kwa akosi etu akwatwere de etwera magana sumduaba nanso e kame e sɛ ade chi ade ese bia na nsɛm foforo ene eba ye hwefiri ye mampani John Adekum Kofuo so e de ba na na dodanko Akufo ado so ene fifi atame osiame fa ne kransie yi e de ba John Dramani Mahama so a kame ye sɛ MPP fo na esuo yi na omo de omo nsa baako ne som e ba ne NDC ama ne konum de eye mienu na fi de John Dramani Mahama edi mienu afa kyire wasade baako ene besom enu na ama Ghana fo kan nsem se asa John Dramani Mahama His Excellency wo ya de anadwene anasa naso ama Reverend Owusu Bempire e won nsem bi o cha ase so wo ka esan se Reverend Owusu Bempire na de December 2 dwa se ebe ya wo de ne sa baako so ma ejina ho for one term mienu no so aye two terms nti abom na chesa sen e na ekọ na ya mampani so won hwe na asofo a enka ne no mu nyina ne nam no mo na nachi emfa ma wo mesan se Reverend Owusu Bempire de enkenche ekura ene ode ne hu bewura eye NDC amane kwansam wa Ghana fo kan no wo a wo hwa me de na so be ka ha too much GH so fa comments no ebra na yen kan na bibia enye kama ka me ho anie ma da gold akwa aba ne emfa yen common so that gold ya mo akwa aba de ba too much GH so ohema amaje oso ode no honam de sepa na ho na de ma that gold no okay ohema se me chere that gold na sia hu se me yetuntum me fia bibrim ena enti dark no mahusuo ene bebia me firi eno no gold no eye gudie enti bibrim agudie dark gold enti ene nkaka ne twi na nya simple na se edi ameje so eye bibrim agudie eye kama ka demo enya hwe every mistake is a new style yere nsemu ananse abobo ba na ka me esa senke ye ya so in kurankeye esa se ye so in wie ye no ensemu ebe kire no enne sei ochena sei Yama Penny John Dramani Mahama Crawford catcher and a bay or man in Naho. It's answer and can't Tiana Nanka Reverend Owusu Bempire fan whom wura a NDC in the woman semuno. No was so for you on your monam. Now so as I say now Reverend Owusu Bempire who wure muno. As a war yard and not Jenny Amma Reverend Owusu Bempire and Tigana for Sebaya on Tonebo Nanka one train and ask one woman by Janessa. Yo hima mama na wase na me na watiefo nso ase na yemfa sedan so momu se abribia ye kasa wo nya daje ene ebrede hwen na wo muti se me ba wasem ne so a nienti aganafo e ka ne sa no ene swearing in a course so ene afuna ye mampani Mahama de ne nsa ba koso mu achi osan de ba kokko kan ho ye bi no fi se Reverend Owusu Bempire e de akwankyere gu kwam e kire se afuna no onfa ne nsa mi ne nsum se be ye no be ko two terms enti okane sana na Ghana for ye hwe se ekoso a aso odene saba ko besom ana odene sam yenu besum na ma anwe fi se nya Reverend Owusu Bempire kwa so na hye san kom no ye papa amoako ata ono so beka bibi kire se mampani da obesiesie no ho no o make sure se ahoso ye kokko color kokko red ebe wo no ho se be ya moasen se be da ne nsa se de nti se o hwe kente na e design atade na no a na kokko wo mte no kwa no Ghana fo kira se ene se politicians ya so fo wo mo kasa ya wo mo ti na ne e course no menye difo
ntimi nkomu bebree na sɛ yɛhwɛ a ɛma mpanimfoɔ no mebɛka de sɛ ɛsono bia ne sɛnea ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne ho ebia yɛma mpanin John Agyeku Nkufuor ɔde ne nsa baako na so mu a wɔpɛnti ɔde ne nsa baako so mu no ɛna Nana Addo Sofo Lisa ɔno nso de ne nsa baako bɛsum na ɔde baako so mu sɛ afena mu sɔ nsa baako nsa mmienu ɛwɔ spiritual backings bi no yɛntimi nkyerɛ ba nea yɛn Ghanafoɔ yɛda ase yɛ maame a wɔde yɛ nua no no yɛda ase yɛsi president na wasɔ afena nim na wasɔe na yɛhu sɛ yɛma mpanin nie nti ne asɔfoɔ no bɛka wɔ akyire sɛ politician no so wɔbɛtie sɛ wɔntie Stonebwoy so wara wogyegyerege ɛyɛ wɔn asɛm a yɛn no deɛ ɛhɔ no ɛnhyɛ da mfa yɛn ho saa because Ghana ha difoɔ nankasa no wohu sɛ wonni ɔmo nie o sɛ ma wonni ɔmo nie o ɛnna difoɔ bɛka kyerɛ sɛ yɛkɔkɔ wɔkyena na ɔba bɛka kyerɛ sɛ yɛfitaa sɛ yɛhwɛ Reverend Owusu Bempah a mmiri bi du yɛ a nsɛm a wɔka fa Mahama ho yɛsi Ghana ha yɛn nyinaa yɛhu yɛ otimi kan ya kyerɛ ne sɛ ne nsa ho gu fi ne nsa ho wɔ mogya Ghana konwa deɛ wontimi ndi bi dane ade afei deɛ nsu antɔ awia mmɔ fofrɛ de papa dane ne ho a wɔse nyame se Mahama na ɛba ɛna afei ɔkɔhyɛ nkɔm yi a saa antom Mahama na abai enti no adifo no wontimi ɛngye wɔ mu ndi kosi wontimi mfɔ mo num asɛm no ne enti deɛ sɛ na meka yɛda go yɛda asɛ maame a woyɛ nua no enti sɛ ɔde ne nsa baako bɛsom sɛ ɔde ne nsa mmienu bɛsom wasoɛ ɔbɛyɛ president yɛhwɛ so be deliver ma yɛn ɛno na yɛhwɛ te sɛ bia ɔdɔ sɛ ɛno na yɛhwɛ di a Ghanafoɔ de ɔma no wasi ne ho saa sesei no wasi na so ɛwɔ asɔfoɔ bebree ne ho na ɔde n'adwene ama Reverend Owusu Bempah no ho ne sɛ nokora bi wɔ mu ana mɛka sɛ mentimi nkyerɛ firi sɛ abra Reverend Owusu Bempah kɔhyɛ saa nkɔm no yenim ayonkofa a da Reverend Owusu Bempah any NPP fo ntem enu nti na ye nyina ye hwe kwan kra se nkom hye no kra obehya kwa NPP afa hwe nkwa NDC afa na so hye kwa NDC afa yehu oni Mahama encounter no eye time oni asofoko ni ko hia no fiti ho no yehu se wa ban ni biem iti se obehwe kra Reverend Owusu Bempah no won hye danya kwan embe Mahama sa abra ye to aba ni wie na ebeto odwa se Mahama afa no eye same gemfi mum ena ekọ Owusu Bempah sorry ekoda ase no ka kyen se ekire no wo mu nyina beba besi ne wo mu nkoye enti wuntimi nka se Mahama eyi na nadifo na oni mo deda no ho ede na so ede ama Owusu Bempah firi se time no Owusu Bempah ka nsem de gu ne ho fi no na difo bi wo ha na wo mu tu ne fo enu te se obehwa papa no ehie mu no wo fresh adifo ne hu sam kwachi akramo wo yehu Assemblies of God asofo mpanifo wo asofo ekasa mendisefo nyina yehu mo wo nti papa no nye wo bia meka se uye bibi ma na won kai wo kai na asofo no nti se obi ka se odi na adwene ne naso ma Owusu Bempah eja na asofo no a eno de me ne wo mo nya adwene ne mmom ye hwe Bible mu kra abra na David wodi ade no na owodifo bia na oyi no asotre bibi koso na difo no be ka kire no okɔkyewa na difo no ka kire no enu ti se mampani bi nya difo a enye bone se mampani bi bedi ade na se owodifo a bibi kɔkyew nyame beda na didi a kire na mane ho aka kire no betie di aye adwuma enu de nka enye bone na emom se mampani ne wadifo na sa fe na difo bi bewura mu na se mampani ne so koye sa enu sa no kwes beba ho because Reverend Owusu Bempah NDC mu no omo nhye da ngine ntumu yie yɛhwɛ Reverend Owusu Bempah NDC mu nyine ntum yie fi sɛ ne nti America ne sa ne sɛ Reverend Owusu Bempah oni NDC fo enni ne yie ɛna sɛ yɛpɛ adifo a ɛgyina yɛ edema NDC ankanya Reverend Owusu Bempah yɛhwɛ so fopani Badu Kobi yɛhwɛ Prophet Nigel Gaze mu a wɔn na yɛ adifo a wɔn agyina ama NDC a ɔma sofa ewo MPP for san because of NDC omdo mo kodom ye hwensem a Reverend Owusu Bempah ebe kan ye e de fa Badu Kobi hu se wokum ne ba onu mogya ne ade ne nyina ye NDC a na wodi nachi enu ntine ma asansem ne nyina woka fa no fiti ho no papa na sori ko fo be na hia Mahama ba so yi ansa na Badu Kobi sa ba mboti aba be kasa enti wenu mu nyina wo ho ti se ekoba ne se Mahama ekoyi nani de ma na sofo no na odinani kodi Owusu Bempah chi a asofo ne bi kura be di ne ho yaw asofo ni bi ebe nyinyi wonimu na menye sure so Mahama so be se free se wonim be bia wo free ba wonim so Owusu Bempah ka tenti menyi ni se mampani edi na aso e ma Reverend Owusu Bempah na wagya asofo na omo ne nanante be sise ne nyame asama no so no ho na ene ensem wa ya na Ghana fo ka bi ko ye ne hu ne se yesi ya ne bi ye no kure enti ensem na Ghana fo kan di enti na mo kasa na se di omo edi omani ehunu enti na ye mo kasa ansem na na okay betimi abase ne omo di omani ehunu ena mo ka obi so ho betimi atena se na wasese na wahwe bibiade ne fi bibie kɔ no no so de na adwene abuso ke ne bibie kɔ ide na wie ya
enye sei e na bekwa akowie enti se ekoba ne sa se ne medi kan ye ne se entimi nsisa yenhwe akwankyere kra wode maaye se ekoba ne se okay Muhammad ne nsam yiru ne som to beko to tem sa yemisa so be de na wako if se constitution na edi bu man no e kire se obi a wo for 8 years so ba bedi mampani Muhammad betwa 4 years da enti aka no 4 years na wo ba enti so sai bedi 4 years ni wie no ka se okay medi 4 years na wie enti no me pese me dan constitution no tumi abedi menza because they say majority ni kita wo mo enti no mbeka se empuna na epunu minority no de omo wo say but they can't have their way enu nti so wo ka se osisa constitution na ebia na majority no won to betimi asesa ba me ma ne re mfi se eye Ghana na yete no Ghana fo na ditumi na ma so ba abuse power no ka se difo bi nkomo a wa hye nti pese nkom hye ni bam eti se wo besesa constitution no atimi akoten wo mienu a Ghana fo ni bebre ne so anhwe ya na wankohu ne ye na ankoye papa amfa ma no enu nti menyi ne se beka kodu saa ebre no Ghana fo no ye constitution ni se 8 years ena bedi udi 8 years ni bia untimi nsan babiem adahwa fi Rollins apenso besi enne enti menyi ni se enne ye a wo bepedi mpa e de ato ho no fi se wabada wo baaye no wenye dimpa enyema wo ye ne se ne Ghana fo to aba ne ti ano no enye dimpa no gyae ena wasan abantimi ye show se ne second coming eye coming na obeja legacy obeja good name o mpese na chi be ya basa o pese obetutu ne nema yie enti o be abuse power na Ghana for de amano no if he said ne ye de ball na do so bo ne say obenya atumi no o de tumi ne tietia ye so wa amfa tumi no ansom ye na emom ye ka hwehwe na wontie se Mahama so abai obeye sa Ghana fo beto ne so etia on beso de etia na se nka ye nyina ye behwa anka ye mampani John Dramani Mahama ne last time no wi enti ebra ye Reverend Owusu Bempah ye se nko mfa ne nsanso mienu na kire 8 years na ba ko ye 4 no na wo sa ba biemu ana se ne nkire mu ne kire se ye NDC amanyoku na na ese to aso eno de nka ye nya Reverend Owusu Bempah no no a na nko no a kire mu nyanka bisa nse papa say papa ya wo bai na time ye 4 years enti wo ka so won fa ne nsam ye nu nkosom no ntimi nsan to aso no eno wo to aso so onu akasa na echo ana wo to aso se ne onu 4 years ne so a nipa NDC be sign de naba no onu na obetimi edi NDC twa 8 years na kwa ba be kire mu sa na se wa ma kire mu sa ne ya de adwen e kire mama ne de ne ye nim ne se Ghana constitution no aka Mahama 4 years term enti ne one term ope ena aka no anso no betimi atwa 8 years no age se was constitution no ena menye sure se Ghana sakra no ho be ye bufu okay wonya tumi no to pese o kire ye se ne open na de tumi ne be yate wo de enfa ne so betesa ne kra ko 10 years ebe so won tina kunya na so nchine bo eti so se ne kra ko 50 years a ebe so ma ye re fi so se rebels yi ba Ghana ha na se so ti video bi akam smart ba wo kire se Mahama be dia di wa mu amammo ni ye no e netro kan o betimi atene so atua enti sa nyema nyina wo ho enti no Ghana kasa na se time bomb so enti se bibi kote choka kra bi a enkoye papa amfa mababunu no se nso aba na yeto no eye mabunu na to aba mabunu no wo mani abre enti Ghana mabunu atra abato ase enu nti se obi ba ba ye power na onya tumi no feel se odi tumi no e ba betietie ya so mabunu no be kire ne se ye de kokrumutie no e be yi wafiri ho ye de kokrumutie be yi wafiri ho na ze se no Ghana fo ensam a ye keka ye se bebrebe ni nyina ne de na wo ka kire wo ne me ka ni nyina ne se afei na papa no waba enu nti ye papa no masofo ye sere mo omo ma ne bre ye nim ne asipen abra na na dodan kwa ba ye hu se difo bi na de ne ba ye ewi a kire hu ne se difo e kura kwa ye bibi ne nkoka ai na ayenkofa da ye one na akufa do ntemti anko ye bibi na ye nye kura nka ye nya ma ne nka ye hu ne si ye ekoba ne sana na ye se asofo no ekokita mampanifo ne mene ete se ne wo momo pe no na mampani ne nye na zo momo re fi se omonko ade so aba na de ma wo eye Ghana fo na to aba no de ma wo nti wo no mo ye kakra bi Ghana fo ne dɔɔso na mampani na wo ba no owo ne suade hunu owo ne tiri mopo na wo de ba nyame fa wo so na wo ka bibi kire na fine but enhye ne kete se ne wo waka no na wonye bia na waka but ono na dwene mu no onye ne sa eno nkire se wanya de yenya mampani afei na waba ontoto ne niema on power ministers kra nwiye nti edisem na bibi besi na afuna na ye nto ye bo asemfama no na Ghana fo so nya botere na ye hwe bebi amampani wode beko megimidi yese the second time enya term opese osan ebegidi obeko ne beye dimbo ni bi ato ho na mum obeja dim papa e de am man Ghana
Yebeda wase e wa brebia kwanya efre wa wode maye na otimi de ba erade onye okese adofonom too much echa so e na wo hwe me a wani gusu a wo hwe me an jaso hema e na metie agwoma nsem wa de ba ye megide yese wati wadwenkyere e fa ho enesen bomoden na fo adwenkyere bra na afen so kai say Prophet Abednego number no eda screen na se frɛ no na wo mo a e wo sunsum nsem bia na ontimi ma wanu yi kama na fie ho nso ntimi ndwo sɛ de wo pɛ no no aha na yedi esie da sene ye bese ahia